Ojibia TV, ubeje wo ho. Somafo, and so, oh yeah, Somafo, oh that's so, yeah, oh Nyame, Somafo, oh sacred, Mr. Rabbi Nedomaso, Woman in Ayakakra, it's your catchy window maso. Amparo. Oh, my. It's a window maso. Oh, when you went to Maso. Okay, catchy window maso. And suddenly, a simmer, Dora How, Missy, we are going to do that. What the boy did that about what I want to. You may see you walk, and they're going to come in now with the boom. So, okay, you come along to. Other than the money, you can say, confess who. Or there, Christmas in the moon. Now, every in a hat. And I'm not told that. This is no way to go. I remember more cutting in fact a movie. I'm being about to want to have who what was it. Yeah, what I boom and I want. If you could say we will ask the general who are the mother. It is true, not how one, never friend more, but not by him or the small, because I will. Let me listen, son. I will forbid this hat. I was not beginning to you all. Now, I got that. What is it? What am I saying? Oh, yeah, you want that in the room. Obviously, also, no about number I want, obviously, not number I want. Then why that? Some of us are what I about we are or and so I have one never perform over. Now, what are rare, not in the on to no shade. About not here, what
ɛyɛ do hɔ yɛ de nipa na sunsun na ɔyɛ bɛ ihu bi na wosɛ sunsun wuro no yɛbɛ gyina sunsun ɔnhyɛ da aka wɔ hɔ ɔne ho awɔ so ɔbɛsiwuro ɔkɔ ɔnsan ma ɔde na ma aka na ɔwɔ ankasa yɛ nipa no wadwen ade na ɔde wosi no de bɛyɛ adwuma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh na ɔde nkyerɛkyerɛ ma yɛn no ɔse deɛ esi wɔ ha no yɛne ho nimdeɛ nti ɔkyerɛ yɛn ase sɛ bia na kuromu no nyinaa nso yɛnim nimdeɛ biara fa deɛ esi wɔ ha no ho sɛ ade bɛkyekyera no ne yɛde yɛn nsa yɛtenetene yɛn nsa wɔ nkurɔfoɔ no so sɛ sunsun esi wɔn so nti wɔn yɛ bɛyifoɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɛnyɛ saa na ɛte wɔn a sunsun esi wɔn so wɔ ha no nkyerɛ sɛ wɔn yɛ bɛyifoɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ obiara a sunsun ɛha no a wabɛgyina ha no sunsun a ɛha wo no ɔno na wafrɛ no ma n'aba no ɔsisi yɛtie nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ ha no a sɛ obiara a ɔwɔ kuro no mu nyinaa no sunsun ɛha yɛ sɛ ebi wɔ hɔ a yɛ bosom ebi wɔ hɔ a yɛ maame wɔtɛ wɔ nsuo mu obusu wɔ hɔ a yɛ nsuo sunsun ɛna ɛha wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ obiara ne hɔ a ɔwɔ ahotɔ sɛ ka nimdeɛ no wɔ hɔ a yàtí sẹ Nyame Somafo Yawoh Ɔkrɔnkrɔnyi wabɛpie wɔ kurodeɛ yi mu yi kakurumu ni nyinaa bɛba abɛhyia mu a na nkɛyɛ nyinaa yɛgye yɛn ho nanso nimdeɛ ni hɔ nti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ deɛ esi wɔ ha no ma yɛn ho obi kyena ne yɛmfa yɛn nsa nkyerɛ ne sɛ ɔyɛ bɛyifoɔ na mmom sei na ɛte ɔse obi biara a wabɛgyina sunsum a ɛha wɔ no deɛ wɔtete wɔ no ɔno ɛna wafrɛ no na sɛ saa sunsum no wɔ nsuo ase baabi a ɔwɔ biara no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔbɛba ɔbaa nso a ɔbɛba abɛsi wɔn akasa so na afei deɛ ɔde yɛ wo no wabɛka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛtie nsɛm no a ebi wɔ hɔ a ɔse ne papa abɛgye no wɔ ne hɔ wɔ mbɛda no ase obi nso se ne nana de no ama no aware no ɔse sɛ ɛba ne saa wonya aware na woaware bi ɔse woyɛ dɛn ɛnyɛ yie ɔsonsom yi bɛteete wo saa gye sɛ wone ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh de hyia na ɔde ne nsa too so ansa na saa sonsom no agya wo mu afei nso yi a yɛabɛgyina ha sonsom ansi yɛ so no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ no kyerɛ sɛ sonsom a yɛtete yɛn no ɛda so wɔ hɔ ɔsɛ nyɛ saa na ti sɛ sonsom asi wo so sɛ ansi wo so wabɛgyina hɔ ɔde ne nsa to wo so no deɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ sonsom fi na ɛha yɛdi yɛn nya no nyinaa kɔ na mmom deɛ aka sɛ yɛde yɛn adwene bɛyɛ adwuma yɛade yɛn adwene yɛ adwuma deɛ a ɛno ɛna ɛbɛma yɛn ho atɔ yɛn afebɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɛhyɛ wei so ɔmo a sonsom asi wɔn so no ma yɛn ka sɛ ɔmo yɛ bɛyifoɔ na nyɛ saa na ti sonsom a ɛha wɔn no ɔmo ɛna abɛsi wɔn so san sɛ ɔno afrɛ wɔn no ti adwen nasam adwen nipa abɔ agyina yɛ adwuma na ɛsɛ abɔ ɔdɛdɛ afɛrɛ ba gana ha akyerɛ papa nkɛmɔsum o nsɛnsum o ɔbɔ ɔmɛn mu akyerɛ papa naso nipa wɔn ho antɔn wɔ da yɛwɔ amanafo yɛwɔ ɛnɛsifo yɛwɔ akɔnfo ne yɛwɔ asɔfo wɔbɛdi eduwɛsɛ yɛn dɛ ɛnɛsifo mpɔ de yɛn bɛ hu ɔno wɔ fi tete yɛn ase na ɔno wɔ ba yi wɔayɛ biribiara ma ho mo kɔ ɛnɛsifoɔ ɔkɔ amanafo ɔkɔ asɔfo ɔkɔ akɔnfo ɛso mo bɛ na yɛ yɛ da ɔman na sɛ ntoma ade no ho na ho nipa ho so da mara yɛn sɛ wɔka wɔn pa adwene yɛ adwuma ɛbibiri a yɛn yɛn n'adwene ɔno yɛ adwuma kɛn nyinaa akyi nsanfa yɛ adwuma saa na aboɔ koraa yɛ si ɔtɔ asɔre dan mu ɔfɔ ɔho no tum ne maame afra na ɔtum na ɔbrɛ adwene a yɛ adwuma ɛn bi afi ne akokɔ no so ebi Ghana ha ɛda na mmokum no bia ma mmokum nyinaa wɔde nduru kɔdze nduru bɔ ɔbra ɛfɛ opie yi hɔ a dɛrɛ kasa asomɔ dɔ bɛnya ahemɛ mu akɔ ɔyɛ krɛmo yɛ ɔyɛ kristian yi o nyɛ ahemɛ mu nkɔ osan dɛ ɛda eduru na eyi nna dwumadi kasa a mmerɛ yɛ na ewu hyia mu a na ɛmɔ ho kwan ɔmo bɔ nhyɛ na eduru na ɛte ɛwɔ eduru do hɔ a ekete wɔ wo yam hɔ wɔn mo mo guare ahata wɔ ato mo na wɔ mo egua ne kɔ na wɔdi wɔkyi obi sɛn wo so obi mpo gyina akyi bɛyɛ dɛ sɛ tɛmɛ na efi bɛyɛ a ɔwɔ tɛmɛ dɛ na ɔyɛ wɔ ha ne nyinaa anapɛ ho ma mi ho hyɛ sɛ nhu na wɔtwe akyire paa nanso adɔrɔ ha hɔ obi di mu na ame pie obi yɛ pie obi tɛmɛ na waba hɔ ne wɔka mu aso asɛm na ho nsaasa na sɛ
ya ko fana na to ta mu mu do wona mara ni wa na wu ta mu ka tuya ma mu ho ta wa ka sa de pele ni hu do ha na ko bi ba ka to da ma tin sa da ha no wa so me ha ma ni je so wa de na wa hi nti e bi bra ga na yin na kan o de eduma na wo jan so so na mu guma na so ko ko bra de bra wa sa se de kan e wo sa me na ko ba ha wa so no ho a fa de le ho da mo ko ya wa hu ya no wa so ko guma so se Pentecost na a wo yo na nkan sem e ho de ko ko ya na ma ko nti e bi bra ga na yin na kan o de eduma na kan da no so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ asɛm a ɔkae sɛ yɛmfa yɛ adwene nyɛ adwuma Ghana ni mfa na adwene nyɛ adwuma no ɔse sei na ɛmu kyerɛkyerɛ mu te ɔse bere a asɔre bɛpie wɔ Ghana no ɛnyɛ nnɛ saa nso na kremosum bɛpie wɔ Ghana no ɛnyɛ nnɛ nanso yɛgu mu saa nso ɔhaw ne amanneɛ ne ɔbrɛ ne atetee ɛna yɛmfa mu ɔse wei ti na ɔse yɛmfa yɛ adwene nyɛ adwuma no sɛ yɛsi yɛgu asɔre no mu yɛgu kremosum no mu nanso ɔbrɛ gu yɛ so still a no mu a na yɛte Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ ba ne saa ne te sɛ yɛmfa yɛ adwene ɛnyɛ adwuma Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo na ɔkyerɛ yɛ mu na ɔse yɛmfa ɛdodi ɛmfa nkɔ ahemman mu nti yɛte kremosum no mu yɛte kristosum no mu na ɔse ne nyinaa ɛdoro no ne yɛdi bɔ yɛ bra nti yɛnyɛ ahotɔ ti afei na Nyamesom no abapie ɛwɔ man Ghana mu a yɛde ehurɛ mu a yɛbɛnya ahotɔ Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo ya na wɔkyerɛ yɛ mu sɛ Nyamesom abapie ɔse ɛno na sɛ woma ho kwan na ɔno bɔ wɔ so a sunsum na ɛha wo no sunsum na odi wonya no ɔbɛgyaa wo Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ nro yɛ akɔgye ebi wɔ hɔ a yɛde ama yɛ ama yɛdware ebi wɔ hɔ a yɛde ama yɛ ama yɛapo ebi wɔ hɔ a Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ yɛde ama yɛ ama yɛasra ne nyinaa no ɛyɛ nro a sunsum fi egyina so a ɔmo ɛtete yɛn ɔse saa sunsum yi ebi wɔ hɔ a ɔwɔ akyirɛkyirɛ no ho abɛyɛ tamale na wo nso wabɛtena kurom ha nanso ɔwɔ tamale hɔ ɛna ɔde tetew ɛwɔ kurom ha ebi nso wɔ hɔ ɔde w'akyi baabi a wokɔ bia ɔde w'akyi de wo kɔ na ɔtetew Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ gye sɛ ɔne wo di nhyia ansa na ɔho atɔ na ɛnɛ dɔm a yɛabɛkyia ne nyinaa no ɔno a ne nkyɛn ne yɛbaeɛ ɔnimɔmu a sunsum a ɛtete wɔn no firi ɔmo wɔ ɔmo maame no mu fie ɔmo papa no mu fie nanso ɔmo adwane abɛtena kurom ha sɛ nka ɔmo ho bɛtɔ ɔmo so sunsum ne te ebaabi a ɔmo firi no ɔde tete wɔn ɛwɔ kurom ha Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo ya sɛ nkɛnyɛ Nyame asɛm a nka ɔbɛgya yɛn saa ne anante hɔ saa ne yɛde ewu ne ɛkɔ Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo ya sɛ yɛte deɛ ɔmo a mo firi asɛm ado bɛsi wɔ ha sunsum a ɔmo bɛsi wɔ ha no nsɛm a ɔmo ka no ɔmo sɛ ahotɔ ɛnni hɔ no koraa Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ ɔmo nyinaa ho ahu Nyame nsom no nti sɛ ɛnɛ yɛho ayɛ lɔki anaasɛ yɛn no yɛnya sɛ obi aba na wɔrekyerɛ yɛn sɛ deɛ ɛha yɛn ni wei ɛna yɛyɛ haw nti yɛngyae na yɛsi yɛnya Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛ na kyerɛ sɛ adwene ne yɛmfa nyɛ adwuma Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo na ɔkyerɛ mu sɛ yɛte asase so yɛbrɛ no ne nyinaa da na di sɛ yɛnya ahemman mu nkɔ Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo no sɛ afei ɛna Nyamesom papa na abɛpie ɛwɔ man Ghana a yɛde ehu bewura mu yɛde adwene ne yɛ adwuma ne yɛba na ɔbɔ Yesu ne yɛde ehu wura mu a yɛbɛnya ahotɔ saa tete a ɛwɔ sonsomfi nsɛm nyinaa no yɛbɛyi yɛn ho afiri esi obi a n'ankasa ɔpɛ dɛ na ha ɔno opiri ne koraa n'ankasa mbra ɔmo gyina nkɔmɔ santere mu mo n'esu esu bɔ no yɛ banbɔ no bɔ wo nkyɛn a zaa opi hɔ kɔre hwɛ wopie wo maame to ɔpɛpie bi ntum nkan ho zaa wɔapi ha akɔre so wɔyɛ 1,000 a wɔyɛ 100,000 kɔ wɔsan bɛbi na ìyẹn banbɔ no zaa obi yɛ de to bɔ nkyɛn nsi awɔ ayɛ abɔbɔ no bra ɔbɔ esu Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo ya sɛ nti baabi a waduru yi a yɛyɛ ahoboa no yɛ mmra na ɔmfa ne sa to yɛ so na ɔmbɔ yɛ so ɔsɛ asubɔ yi ɛyɛ banbɔ na saa banbɔ no na wonya a sunsum a ɛto afiri wo nkyɛn sesia no ɛntumi ma wo nkyɛn bio ɔsɛ saa sunsum a ɛto afiri wo nkyɛn sɛ 1,000 po a 100,000 ɛwɔ fie a ɛretwɛn wo sɛ woanya banbɔ no a saa 100,000 bɛba abɛtete wo nti Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛnya banbɔ a ɛsi pi no yɛmmra no mfa ne sa ɛnto yɛ so na ɔmbɔ yɛ so nti obiara a wɔyɛ ade bi a bɛyɛ biara no awɔrɛ asase
sana ye susun konkon le je esubo bi mmewia seda obi na soro kwansi abakon lo o esubo obi aye esubo wiase wonte ne ye esubo de ka be wiase John the Baptist no de bay wo otole ebien esuapon o de bay na esuapon o echi bi mmewia sedo oye ho na wo to san so be wiase o wo ku Yesu na chete pina and the way no what they want was the I wasn't going to say what about he upon some the Gambena 325 Edina a snap no Okumon that man there. But be a years ago, man, so my book to the marbles, or be a years ago. Master upon or even what country. So we're super a draw over on top of our door. And said, Mamma, draw over and cheddar, or be a years ago. Happy. Tama esubo opena susu kokko ne je esubo ayaba mo abasa ojena bo ho ban susu kokko abasa wodo odo ko ahina mu da cha seboda enti obera obo esu da aka woda yede inu hu wura ntontom sumu no mo eya na ma no esubo aye yi pa apa aye na mo da lasa aka so katna ma asra chuo kata Pentecost ma bo so ba so pe na ba mu na hwe so na de se ke do adu no do edu ne de so de edu wo ma nya ahira mo kwada ndo wan challenge Kokoni Nyame Somafo se so kokoni oja isuboyi ebi emasa se suda enti hunibie no yini osi esubo ana eba asase ne so no Kokoni Nyame Somafo say the chato no de Yesu ne chiridifo no omo enya ya omo ema dasama no sa subo no na nanka ewo ho ansa na abronfo mra na oboma yen say esi around 325 AD sa brene mu ena osi abronfo yi ediko share Yesu e chiridifo no so say omonje ntumo wo de esuma omode komo omo no obese omo enji ntumu enti omo kunkum omo nyina Kokoni Nyame Somafo se sabre no ena esubo na nka efri Nyame mu e wa asase ne so no efri ha koye ti de aka ne ye die abrofo edada ni eya abosonsum omo de ma ye sa esubo no ana yeguso aye bo be pemene osi okai obi be ka seme mi wa sori mu ma boysu osi dabi enye no bi ena wabo no na de ye bubo na sori mu no iye de brofo di bra ye no Kokoni Nyame Somafo se enu enye esubo na sofo no ehu enka nkyere ye na de ye esubo nkesa na nke betra ase no 325 AD ena brofo no kum Yesu ekiri difo ni nyina ma sa esubo no efri asase ne so Kokoni Nyame Somafo se afei ena esubo a ebeboa ye manyanya ahima no aba asase ne so se enu ye frɛ no susu Kokoni uja esubo na esubo yi ena uja no be ma ye bambo ebebo ye huban na susu Kokoni so asen ye so o se enu beboa ye madacha atemoda ama ye kwa ma ya konsoro ahima ne mu Kokoni Nyame Somafo so di ama ye ne de ebeboa ye ni se ye di ye hu berura asumdwe etontonsom de ye nyankopɔ ne soma abedi asase so ewo na edi ekire mu no Kokoni Nyame Somafo se de beboa ye se ye di ye hu berura mu eno nkwa na beboa ye nanso se yaji esuboyi na ya mfa ye ho aberom ne yasa edi akotra ye masalache ne mu yasa edi akotra ye Pentecost mu Kokoni Nyame Somafo se acha wo yeso abosom yensa na sa esuboyi efri yeso osise efri yeso a ye best me asa ya ne se ye besa kwa akodi ye ndro ne bio ose edro ne su de ekodi a ebetieti ye ema ye kwa ma ye nya ahema mu nko enti esuwa na edi ekire aba ebeboaye ena yesusu Kokoni oja esubo no yensa kan yi de ebeboaye se ye di ehu berura asuje tutunsom ne mo eno ena be ma subo na tena yeso na da achi atemoda so ama ye kwa ma ya kwa Matthew 3:11 esubana o second sin te no hasam na kona osofo kuhwin ora kwa asem bia eya achire Matthew 3:11 Matthew chapter 3, verse number 11. Emezi munuma munsum kon homo.
John or Cassan. Also, not the soon or no. The Yawoh met a ribbon on the way as Anthony. No suko tempo, Miss Sada Mikita. On an open mouth was soon concromo, na Jemu. There's one or commission. Yamoshim, I am commission. No, I don't want to move. Me, you see, come now with the children. Besides, what's up on that? After an hour, so no commission. No, I want someone. Or you walk. And then who's that? It is changed in the park. I'm sure you are commission, not a person. And see, there more as you go, that you should be here. What I know about my Eban, it's a poor and San Yerido. The man or how they are down so that Buma Sama, and so what you would have. Why a year, and so other San on Sado, into one chance. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo says Subona and Sakano, yet who them Matthew chapter 3 verse number 11. Now you can come I see John the Baptist and the cancer 7 say ono boy Yesu or the Sio and a Susumu boy Yesu. Every no homo echo Quatimu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Chere say John the Baptist and the cancer no Obi eba wa na chia ono obeba bebo esu odi susu kronkron ni oja ene ba bebo esu a ono ne mpobo kra onsem fata se obesom kronkron ni Nyame Somafo se nyabesom no ye de abakosem eni ekomhye ena di hwe nyamesem ne mu ye di hu Nyame ne som nanso okronkron ni Nyame Somafo se ye bisa ye sofo no se abakosem ni nkomhye no ewohi a omde ba kire ye kronkron ni Nyame Somafo se esubo ayaji ne no eno ho asem na odi ma ye no se ne bia ye kɔ na ye nsofo a omo enka nokre enkyere ye no nkɔka de omo nim a yenyi eye ntwerɛsɛm yi ne yɛmfa enkrakra ye ho ewo omo nsɛm ne mo kronkron ni Nyame Somafo se saa nkomhye no eno enene ye te no wɔ nyamesɛm ne mo no kronkron ni Nyame Somafo ya ne Nyame asoma na bi yembre mu no ono ana woda asoma di ni nyina e de akyerɛ ye Yamami wasori odi ne puma to forma oyire no hu kakra yi yanyina yahui esi dia Nyame asoma no no onene de hia amono mu hona unya wa yarisa eno ene yehunu we anyase obi ni na akohihye ene yafa ne di na baha moamu ne mo no ti yesi nyadia ubeka se yenene na ahihye ye maami wenyi nyadia obi betimi ni na ahihye na wabedua ha se ne ho ato no dabi nye nokre anso edi Ɔkrɔnkrɔnyi ni Nyame Somafo achi ache ye hu yare a echense omo amudie ebru we so amono mu hona gidie nti omusori nanti tisi ye ka kira ose baabi a wo a wutie ye ne fa wo ha na fabra na fa be hia Ɔkrɔnkrɔnyi ni Nyame Somafo ya fabra fa be hia no unsan fa nkofie biom na ye ka unje ndi a obehu obi die na afi upeka di aba ho ansha uni ebedi nsan ho na wasa di echi aba ebi esida na ye ka kira wi tibra ene ye ojibre no okay